Hello, mema wakwa badiba na wotwe wieye enkura nhye dwumedie yi so. Onyankopɔn nhyira no nyɛ kɛseɛ. Ɛnɛ nso so nyame de akyɛ yɛn ɛno nti yɛbɛma yɛni agye wɔ mu. Ɛnɛ nso so yɛhwɛ Ndwom 29 na ɛyɛ David mpaebɔ. Yɛnim sɛ David nyɛ atamfo bebree. Nea odi kan pa ɛyɛ Saul. Ɔtaa no bebree sansɛ na David ho yɛ n'ehi na n'ani bere David. Ɔdɔfo ne abufuo ne anibere de ba no, deɛ ɔtan de ba no. Ɛwɔ saa na woyɛ mu anka nipa no koraa wɔafiri wiase. Saa pɛpɛɛpɛ ɛna Saul na ɔde yɛ David. Nti wɔyɛ David mpaeɛ a na ɔrebɔ akyerɛ Awurade. Nti moma yɛntie nea David ɛkaeɛ. David say, gye me Nyankopɔn ɛwɔ wo din mu. Na gye sɛ obi biara ɔbɛbɔ Awurade din no, sɛdeɛ Bible ka ne yɛbɛgye ne nkwa. Afei, Awurade bu me bim. Sɛdeɛ Awurade w'ahoɔden ɛteɛ. Afei, na kyerɛ sɛ yɛntimi ɛnko mma yɛn ho. Obi bi ogyae ne kɔn mu ɛma Awurade no. Awurade deɛ ɔno ankasa n'ahoɔden ɛna ɛkɔma yɛn. Yɛhu yɛn ntɔkwa kwa Awurade nkɔ bi ma yɛn. Yɛhu yɛn asɛm ka ɔnka bi ma yɛn. Hallelujah. Ɔdɔfo Nyankopɔn ɔnhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ. Afei, ɔse Awurade tie me mpaebɔ. Me Nyankopɔn tie me mpaebɔ. Yɛ aso ɛma me nsɛm ɛne m'anum asɛm. Awurade, yɛ aso ɛma me nsɛm a meka ɛde kyerɛw. Ebisɛ ahɔhoɔ mpo asɔre etia me. Na ɔmo nso a ɔmo hyɛ me nso so ɛhwehwɛ m'abrabɔ. Ɔmo hwehwɛ me nkwa agye fi me nsɛm. Na saa nkurɔfoɔ no nyinaa ɛmfa nyame nsi ɔmo ani so. Na yɛ sɛ obi biara a ɔbɛfa saa kwan no so sɛ ɔtan ne ɔyaw ne nea ɛka ho ɛbɛhyɛ n'akoma mu ma etia Onyankopɔn nipa bi a na kyerɛ sɛ nipa na onim Awurade. Na so wofrɛ wo ho ogyidini na woda so wɔ saa tebea mu de a, ɛbere no nie sɛ wobɛma Kristo kwan ma no aba abrabɔ no mu na wasiesie wo na wadi wo kan ɛwɔ biribiara woyɛ mu. Ɔse Awurade, wo ne me boafoɔ. Awurade, wo ɛna mede me ho ɛto wo so. Wo na megye to mu sɛ wo ne me nkwa. Hallelujah. Wo ne me nkwa. Ɛno nti no, Awurade, tua m'atamfo ka ɛwɔ ɔmo nnebɔneyɛ ho. Na afei, gye ɔmo firi wo nokorɛ no mu. Na kyerɛ sɛ ebinom wɔ hɔ a ɔmo yɛ ɔmo ho sɛdeɛ ɔmo wɔ nokorɛ no, nanso na ɔmo nni nokorɛ no. Onyankopɔn nokorɛdie mu no, David bɔ mpaeɛ sɛ Awurade twa ɔmo twene. Ɔse, mepɛ sɛ mebɔ wo afɔreɛ. Awurade, afɔreɛ a ɛyɛ kwa, yɛde kyɛ kwa. Anaasɛ afɔreɛ a meyi me yam ɛbɛbɔ wo na makamfo wo din kronkron no. Sɛ Awurade, ɛsiane sɛ ɛyɛ sɛ meyɛ no saa. Me Nyankopɔn, wo na wagye me efi m'ahohiahia mu, efi me haw mu, na wama m'ani nso ehu nea wode ba m'atamfo so. Ɛtɔ da bi ɔdɔfo, wo tamfo na wobɔ mpaeɛ sɛ obɛfiri wiase, Nyankopɔn mpo no, yɛ a na ɔmpɛ ne saa. Nyame bɛbɔ yɛn ho ban na wama yɛn atamfo atena ase akyɛ. Ehu nea Nyame tumi yɛ. Onyankopɔn ma n'abasa so a, obi nni hɔ otumi de to hɔ. Ɔdɔfo ka w'akoma to wo yam. Na mmom, yɛn mpaeɛ nyɛ sɛ Awurade kyerɛ yɛn nea yɛnyɛ ɛmfa mma wo. Ɛfisɛ sɛ yɛhwehwɛ ɔsoro ahemman ne yɛtene ne kanea. Ɔde deɛ aka nyinaa bɛka yɛn ho. Nti Awurade dom boa yɛn. Na dwumadie bi a ɔde ahyɛ yɛn nsa ntimi yɛnyɛ ne yie.
Na ɛno mmom ɛna mfasoɔ wɔ so. Ɛsɛ sɛ yɛsɛ ɔsɛefo gyina etuo. Na nipa na ɔde w'ani asi ne so no ɔyɛ ɔsɛefo na ɛnam ne so. Nti nea wasoma no, ɔno na ɛsɛ sɛ wosɛ no gyina etuo. Ɔdɔfoɔ, twerɛ no ɛda hɔ ma yɛn sɛ yɛbɛsua na yɛbɛte asɛm kronkron so wɔ so bɛkyerɛkyerɛ aseɛ na yɛnsuade ama afoforɔ. Nti na wɔtwe mu, na wɔtwe wie yi, Onyankopɔn ɛntrɛ w'ahyɛ mu. Ɔmo etu kwan wɔn a ɛkɔ adwuma, baabi bi obiara kɔ bi, Awurade mfa yɛn nkɔ mmra nkɔ nimdeɛ mu. Wɔ Yesu Kristo din mu. Amen.